Medinde nana osei asibe. Dani day mitaka Nkuran sesem ekire anuanom. Enenso eduro so. Se mi hye wo Nkuran. Sa wo hwe ani ehwe mi bonkum ne mi nifa ene de atwa mo ho ahie ya. Ohunu se Onyankopɔn ye kese. Yetimi de saa niema wenum kura ehye ye ho Nkuran. Mi Nkuran hyesem ne se opani bi a ne ye frɛ no osikani ampem. Eno kwasem die no osika pa. O wajapade pi a eye adan. Eye mmoa hodo anantwie nwan mechie ne de keka aka ho. O wonfuo nsusu pi. Enema a wajapade emu a ye kase obi osika no opani no obi. Ade baako ana no help ani awa abrabom. Ene se ni yiri no bebrebe nyinaa achi no Onipa. Enhwemu kyese na opani ne bema adwodwo. Ayade a ne hado pa awa asetenam. Nimpo enkrofo taa didi ne ho few. Odwene ho ampo a eduru baabi no na nka wonya no anawa obeka na duro. Edakru bi a okodaaye ade kyin a osɔre no na afi nani nsuso eso ide kusu. Nani afra. Ne ba mani ho. Nani nsuso ni ho. Afi na to na dwendwen kese. Oya adwene se fedie ne ani wo die ade nka fanyina mowuo. Enti mekama no ma wuo fra sasi so kra. Edakru bi awie a o nanti hwa no opatra baabi ana o dwene de obeye eho ogusu dwene saa no ano ohunu se aboa okotere abewura ntimam odene saka na obi se hey na kotere nsusu wo se misraw papa famisie no matofo same otofo no wo se okode same enna wo se obekimi awe asem yensi ho yehunu yan se okode nsu nam wiem kunkum opani mahunu se okotere abewura wontimam bifra no pa chiri saa minya bibi nam de akoma me madi entimisraw yinuma me nena wonoa ane mani da so opani si no okotere de ebe yoden wosi anya hwe kura no memba ebese me madi wosi o padi obedi nko ana wosi haane ema opani efre no nko a eka kire baako se kohwe nwanum na chi odwan baako ne kunu na yi ne basa ne fabrem akwai koye saa edi bai mitie mu opani saka eno ana ode dan maaye so kode age ne fako na basai de eso esin okutire kituo ya wani abre ne suoi ewum se anya okode de na ode abufuo fa enam no ne bra obon na tabom se otuo no na taba no etwa opani no ani so ema na ni so etija ema opani ni tiam se aye ode ne sa fa nanim sam nanim no afi ne nani no ati ade na mi huni hwe bonkum hwe nifa ehwa ana okutira nso free entima no mpieye wose miura meda wase sewa ma aboa okode amfa menam anya hanam ama ne se nemum ade kakra bi na mpesam yede ma wo pia ontima no kofom na menya age bi ma wo ebra opani pia ne ntima no a ana okutira di ne dua no etwa opani no ne sisi achi
amunum ha ya ne be ma na asori gina so kireben we ya nwanwasem afi opani ana asori oson be ma mu gina so na ni nsusu ohuna de afi wo ha na yirinum nie we nie afi adigye adane osun bibu so asem bi o se eba se okotere eba ebisa opani se misro famisi ene opani ka se na okotere de wona hwan ade amu na betim de aboa media firim so koma menyo ho nti kan be ma be sore okode eba ya na wo pe okotere kituwa kitikiti anka enso ne mampodi ana opani de okotere ma no a ode baba na kode na so nka enso ne di opani hwiri bibi so no ankasa ne dwan o ma yekun no no yi ne basa eso na one ne ba betimi edi ache ana ode ma no hwede apuemu ya nhwe nipa bi emu na nimpia ehwe obi nipa bi emu na bonfia ehwe nipa bi ankasa wei ontimi mwa me kwan biara so na mpadimfo se okotere ene okode asem ye tase no obanyansafo hunyansa na asusu ebesiuye daachi Nkuran hyesem nie fa ne fa bo bra